pacho me pacho ene akoside ene jama seman ye hia ewo ha na de wu a ema ne yesronko nyina ne se efiada no omukọ mampo ena mampo hene se jama se hene oteso wo sai ai bibia wie wo se wo yi no afiri wo nyanko fa ne pa from ra ye yi jama se hene no abusuafo nyina ne hye yi jama se ye yi ne wie no ena omne ba kire atrankomwa ena omje ne tumu ena mampo hene ma ne nkrofo na busu na chairman ne ahemfofo no register mo nyina abetrae ena osuaye na yenim ade aba mampo hene tirimu en ayi efiara okoya wo se wayi jamase hene asi chai ama enkrofo mo yayi no omo nkonom ko yin pa from ra enti de pese jamase for there yes say jamase no jamase for there ene mampo hene be si hina maye yesi hini wie yesi hini wie na kwa kire no enye ono si hini ma jamase wono kura no se ye kasa yi a ye po bia ye corrupt akura ko ka ho o jawasem na yire boye Bank of Ghana no nya yanka bia nka oyi na we take jamase for granted everything nyina ekonwa na da for 40 years afa ye synchrofo no so oyi ne e pese man tiase se si wo mpo jamase ye de ho mampo ho ye si wo bio na enase su ocha ye be ko tumfo ona kronu ya ne dia be da ase ye frank wo kusapon me jamase ni David me concerned citizen jamase ayi na me yi enu anu no me di dia staffu a na na kwenti hene ne chairman na na me tibe company fu atin konwa no ho no bi master man say no na bro be wu ye fiaduonu nsonye ya sesa ahemfo be bro nan se jamase se die si kuro bia tumpon ji jamase se nko a eti ya ka cha na mampo hene se weba wase mempe no weba wase mempe no ya de na bonso aba jamase ma na de na ba eti ya sele na mampo hene se wonyina anu firimu ya badi chopi na bonso no an ya pa no ya hwa no a wone na de mputo be jamase amaye ya hwa no a wone na be tibi akwa nimu akwa mpanifo na ko ji bibia abra ye eti na me nana maboyi wajiri tumu me kobi nana maboyi jiri tumu ye wura de kura ye lamso a afira nana maboyi so ayi da na bo so asinche jamase ma yampre nle yampre chi onu aso ne ni ampo akohye me ni ampo ehuro hene ba ne me okuro hene ba ne me asa me kan se nana mampo hene jamase wo sisi yen wobu ya kwasea na nabonsu wono na ekro wope wono na ekro bidra homa jamase mlantia ne jamase mabawa jamase youth ya bre wo krom ha yenim ede entia yenyina yede support etai okumanini aduda fi bonsu achi onyambedi ohene kra na oboa kuro yi no wa kwantuomu na empuntu a eko jamase nyina na otachire odisika eba abeye the youth activities ama mranti ene member about nyina ene nyamia adawroma akunya no toye enso yanya obia se yenya yenua panyini ena ono nso empanyifo atoto omanini omonsa omoyi ni se omedi kuro yi so ti yete no na ye adimonyam emaye se yenya abranti obabunu a obetimi aba so jamase mu amakuro no atumpon se no jamase man se na mampon ehene ekase pese nana aduda fi okumani bonsu ebedi ade dia ane ekuro no ebeda ho akwose yempe obia bia bi se ono ane yepese obedi yenim dia oye aboaye waboaye kwa bebre so eti jamase mrantie ane mabawa edi nyina se omoa ono ane yepe no apart from ono ye te say ye amabu no ana yetai abusuya chi ane ahemfo achi amakuro no eye eti se no ya sema ne se
yasema ne say ohire ai omo yi na maye no ono an ye pe no apart from ono ye ni ohire bia bie eti ono an ye talent yeah mi gira ho ama Jamasi youth Jamasi emaburu emrantie ene emebaawa yabre ewe Jamasi ye hina ye nya no waboa ye wonya medi ohire no nyina no na oda so na oboa kuro yi efritite na oboa schools education sports everything ana na me adawroma wo ye dehye akonya no ne dia ana nananom ane abusuafo atrankonya omuyi no ese omedi Jamasi etu obedi na afraid ehun say yes ye twofofo ama na bonkwa mu because ye nim say ono ebetimi aboa Jamasi man waboa bebre waba beswai akire na ehinefo na henfo ana omo nso aswai akire no omani nyina agina atum ye didi si ye no enye asem ketewa esi kromu ha ni pam ebe di no atumu ebe di na chi ana waba ye no be fie miensa nie waboa astarte aye development waboa manfo mo ko school omo puntu obi biara edina so obia abusua ni nyina no obia penasem eti ye hu adia ene ochire ya no ye sori ye manpo hene se yanyi no ensi enchen ama obi foforo emra anya ono na esi Jamasi akonya Jamasi abusua bretuo abusua ane Jamasi man emabaawa mrantie ane abusuafo ana keymakers ana yi obi adi natum eti ye hu de na na manpo hene oyesa wono ana wonim ade a ope eti Jamasi man Jamasi matia emebaawa obia se kramofo all walks of life I say apart from Nana Adujamfi okuma ni bonsu yempa obia enya manpo hene ene besi ohena amaye jai ane yesi ye hene ye de pa ne se obedi yachi ade akọ otumfo oda sebre ho ne okwa chia na amanya eswai eti se wonim bibi na so obeye yi dia Jamasi ye ntena ho kwa ye mpre ene ane etena wonna de boku otumfo na wa so musa fa ko otumfo no ankoso ya se ne wanya wanyino na anonti na Jamasi man ya boda wuro a yufu na ye ka kire mo no apart from say opese on fa ye nkwade a on kama ye hu na kroma no ye hu de be na ye ko eso ye wura eti ekwan bia so ye pese odefo eti na ye de yade sede ebetu na elim eti ohene ye ba tie ye ni abre apart from na Odujamfi okuma ni bonsu obia ni obe krono ada wache krono da obe 26 years ye nya ohun bia development aboye adai eti yesremo Jamasi fo nyina ye say ono an ye pe no apart from ono no ye ni obia bi Medamasi Jamasi man esan say ye pekro ye ene nkoso nti esan say me body ko fibos na okuma ni duatafo Adujamfi bos o ma me ene be pese manpo hene ti se sani akwa management ogira wiam wasante hinwon sa na yanso ye de bagira wiam meme na kwadwadu ana ton ye japade no de ma kwasi brobedi hene na kwasi brobe Jamasi mase ampa no ye PWD wa kentampo enne malam sasu na dwaye efise wo firi sremba ne yegiwa na abaya dehia enne we kam obiati wontumi TV wa ha se Jamasi TV wa ha enshira obi obeti bia esese wo moti asese ye de ye fa ye sika mama mpohen ye de sika ye kuro yi esese wo ba agric na egu enso ne enkola bebre aje adwuma ne bi ye eye part time kra onye sika de twaduane ne ne yireme eti ma mpohen se de wo gira wiam wo tumfo ye ma wo fie ho ye ma ena ke de ni resi wo tumfo anem yen ni wo fa ko finti ba na naji na ke di ni die wo ba mi afie ko bi na ka kire se
so onu owu ni wan fani ba na nsi a onya bi ni eti o tie ne ba no tie o ma me ase yesu ya ba no tie na na fie ko bi ase ya nya fon bi masamo a me di ma Ghana man nyina ne se nana mampohene ya manate ase ne se jama se nya na kura ase. Thank you. Ya nya na kura ase fo. Thank you. Ana wode yedi wa fa ye ho ene mra bia na de opa bia no oye mampohene ne de wa ye na adwin se opese obo jama ase man eti ye de adisede etu dana otumfo anim se yesre no na daruma kuro na da hwache kuro no so ye wukuro jama se ye wukura woni hu agro sabi otiti ho no dia enka ansakura na na otumfo be dia dia no oba jama se ansa yesre mu yesra asanteman yesra himfu no nyina se monka bi mayen na se se dia yatrasu mu ache efi aduonu ya hini wuye efi aduonu sieni ada jama se dia bani dia dia mu yesra asante hine wonu kwa na yadida no so wonu kwa na yadida so se dia yesi yoyi mampohene wasisi jama se man yache se dia titifo ne ye no yebekwa agi ye man eti yese nana ugwa na wuka bi otufo de ye ne asumwo ye nana no ye bre ye boy mu ase yese nana wona wuka bi mampohene ni tumu wo jama se enu onu na si jama se hene jama se fo enesie jama se fo sia ye dia bekrew jama se nsase woni apa hina ye ko apeso omoto jama se nsase die ada se ma no kwai na mom so onimu a ye de krama no se so wonim na so ye na adwi se o mankrofo ba abetwa jama se nsase a ye fa wo mo nche wo mo ye fa wo mo nche wo mo ye na ha me bi kutapoma asumi so se na mawuo me dia madisa dia na me to otumfo anim se on ka bi mayai na fa dia ya bre efia do no sia so na do hache ye makai ye nyama po hine kwan e ma ne nya do opa ye mama po hine kwan e ma ne nya do okwe ya yesramo sabre se jamase enzongu efo ena ekasei mi ami kasei mi jamase enzongu chame se jamase na ya nana na ndaburobe efiri mu 26 years ni yani wamun ko mamponda na we ekohia se yan kasankasa ye boy hye ye se efiri se na wu ye no obi a wo ba bie pono inu akofie ho waye hene prekope siasi no yensi no mamponhina gina tumu o wanyi ni tumu o ye hene ampa nsoso papa yi ababie pono yi aba ma ye ne no jamase man nyinara ya gini tumu se wono ne epe no ema enzongofo nyinara ya gina tumu se ya wahene prekope na mse ye di akire ko mampon ensama na mampon hene ko kae no yen zongofo de ya ba ya dwene ho no ya hunu se yen kasankasa ya soa tete huwa ne de akọ na ho esanse yen ne ama ye ho kwan ena saade no ewo ho eninti sabre se mediafo na abaha na ye ka ya kosem dia ya pese ya kire se tente hu a ye de kọ na fie no ya suasi ho ene ye ntade na atete ne se womwa ye ne wompam ye sra no a wompam atade ne maye nana otumfo a wokura asanteman nyina ye kwoto adwagu fom ye nzongofo ani krobafo ni nyina embrante ne nkokrowa ni nyina ye kwoto adwagu fom se nana emfa kwa biara so emfa ya hene emayen na wometene ya konya so na jama se nyankoso ade a yenzongofo abopo wo ho ne se yen nya basa ye wonuanom enye ye jane nana mompon hene kumase ena sabi ye papa eno eninti esra no a wonfa ya asam kwada ye papa na ye papa enya de ope emaye mesre se mi ye abusua eda abusua ni nyina chiame na de meka hausa na obia so ate sa hausa ni bi wo ho a wate jamasi zango mu ba mun doci kama mun sa cikin kabila Asanti bane muna son kwanciyar hankali ne muna roko nana Asanti hine shi da garin da duka yake nashi Mampong da jama'a duka nashi ne muna rokon shi saboda Allah
ya duba ya ji tausayin mu ya fite muna sarkin da aka fite shinga ya doke shi ya bamu muna son shi ba mu fita bayan shi yau ba mu fita bayan shi gobe shi no wannan sarkin ke kabilan da ke zango akwai Mosawa akwai Dagombawa akwai Farfarawa akwai Kusasawa akwai Kwatakwalawa akwai Dagata mu duka sarakan nan duka mun gama baki kaman wanga bawan Allah muke so nana wanuani ya pano nana wanuani ya pano otumfo wanuani ya pan yampo bia Nana, eti dia kwa so no wote. Otumfo beboy. Nana dia se ni se. Nana mampo hene, wani apa hene ayakro. Ada wo pese, jama sin sase, wo mu tondie. Ya da nanu mu ba ya no, wo mu betre ha no, wo mu de agudie abeda mu ase, ye yentuento. Yentuento ma apaman. Na akwadaruma. Ya nana, me ba me mu ase nana, wadaruma. Ka bibi, ye obeka de wom. Anya mampo hene. Anya mampo hene asam ni etie. Every so de kwamra djuma ba wanim. Eka wanu ananum na no. Oka baby se. Waje opepe ahanan. Waje je opa opepe ahanan e de free no ho. Wahu. Asusu wantimi amana ni akonwa. Na cha da bia wodi jamase ayi. Yeyi kusa de do maba ho. Eti yase we de pe no. Woni de pe no. Samu be tie nyina akogumu a yase ye ono de. Ono ne pe no. Eti nana wadaruma. Muyamabo na kasa na wona ukabie ewom nana wonkwa so yada ase nana mampɔhene sɛ wɔmfa jamanse abretufoɔ ɛnyɛ bese ɛnwi nananum duadua no ɔbi ko a wɔmpenta so mu ɛsɛ ohunu sɛ kuro no abretufoɔ jamansefoɔ abretufoɔ ɔmo kura sabi ɔmo gu akodo ni ɔmo nya na yɛ dia eti sɛ dia mia mi gya am kasa no me se nana okumani Adija Fibons. Onwan kasa ne yi no a ye pe no. Ye bu obi afisa me hwe papa ne no nya madru. O man mu kra no. Na na no nkra beja masia. E be cheche nkan ya mri wadie. Wo hu ye ne asa no obesimi akasa. Na wa hu se owura no papa no. Wo fa no wo ba obetimi aboa ye pa. E bo ya brabom ya asetire mu. Wo hu ahia fo mabo. Ya nana no ye ko suku. Wa kwose bibia masikufu eti nana ne de okuba ni bonsu de nana mampɔhene wonte ase se wo ye wonua onsehine nana mampɔhene wonsehine wontohine jama sehine ye ninua ya de ne ba kire no no mbom jama sehine papa ne otumfo na wadi na ne mudi na akoma otumfo nana se tutu ammo no so age na tum eti mampɔhene wonte ase se wonua ne jama sehine gura se kasi aka enka ya wasambika won pagasa won nya jama na yeni yemuhine no na na du jafi okuma ni bonsu won nwa ne pano mampɔhene se me manate asese amfa jama se abretufo enya bese enwe na amfa emanso amatoto entem no masamba waya sports Oboa akurafo obia yamranta yewomu no nana yasra yaka oye obia fine eti jamaseman ono ne yepe no mampɔhene mpese obedi akonwan manso ekure ya kachi jamanse so wanim atitrefo na ewom sebe yanya na ko a ena wode ado ato atopre sebe me kabiem nana o se tutu mampɔhene nye ne nkoa ne yɛn ɛna ɔde yato ayɛ wagoro yɛn ho eti yɛsrɛw nane wada roma nana wonkwa so ɛdɛ yɛ dabɔne ɛne yɛni abere nti a yɛkasa ɛkyerɛw eti yɛsrɛw nana yɛsrɛw UTV deɛ ɛkɔkyerɛ yɛnim sɛ wobɛtie yɛ sufrɛ na nana wako yɛko ama yɛn yɛabrɛ
yɛntimi ntrase biem nana bonsu a ne yɛpɛ no eti asew nana fa nana bonsu esi suma yɛni obia yɛpɛ obia ɛwɔ Jamase yɛsew ɛnɛ nyɛ saa deɛ a yɛmpɛ sɛ yɛbɛyɛ basabasa eti ne yɛde to wanim nana wona woka bie wom eti yɛsew nana bonsu fa ne si akonya ne so ma yɛn na Jamase ɛnkɔ so nana wɔ sɛ tutu meda wase midin ade nana ochiri brobe impiani Jamase hia hene mijina nana Jamase hene anem we nipa bo akese ahye me se me fele numa se me to abonten nana mampo hene ye ba wanim bosumi mienu na etwam oton sa frɛ Jamase atana konya abusia a wɔm di Jamase adeɛ Jamase man eba wanim na mampɔhene wadaloma woyɛ apam ɛka sɛ wodi ensa ɛma obia waba wanim ɛwɔ mampɔhenfie ɛsɛ wɔn no nsa no ensa no ɛkyerɛ sɛ asma wobɛbie wɔn a wobɛka no ɛno etwa toɔ ɛwɔ Jamase ahensi mu ofra abusia wɔm di Jamase akonya afra si ahene break abusia no ɛkɔ nana wahemfie soro hɔ wokɔdi bɛdɔn hwe mienu wobaeɛ no ofra Jamase man nyinaa ɛsa bae ɛka sɛ dodo na wɔm si ahene ɛne abusia break abusia no wɔm die no dodo na egyina no kɔ baako sɛ nana Jamase hene wɔnto anakɔnyadie ɛso woka asɛm bi sɛ asɛm a wɔkan etwa toɔ asekyerɛ sɛ Jamase ahensɛm no ada hɔ adan akyɛ eti bibi atwa toɔ sɛ nana Jamase hene okumani nana adu yɛmfo okumani bonsu wɔnto na henie so wosa ka asɛm bi sɛ dɔme ahene wɔnkɔsi bibi ɛnkyerɛ nana Jamase hene Jamase kontre wɔnkɔsi bibi nkyerɛ nana Jamase hene ɛma akɔnwa wɔnkɔsi bibi nkyerɛ nana Jamase hene yɛde ose ɛna ɛde firi hɔ ɛna ɛda awaseɛ deɛ twa tɔ se abusua no ɛkeka mmom nana wadaloma asa frɛ yɛn efere etwa mu ya asoma wɔkɛn no na mampɔhene da se bra wadaloma wadane no wasesa no woni yɛn ani nie nana de wɔkɛn yɛn mpere so adantia tetia ne sɛ ɛnya mampɔn ina esi Jamase hene ena ɛnya mampɔn so etu Jamase hene Jamase ɛnhyɛ mampɔn ase ɛna obi abetu Jamase no wɔ ha yɛ deɛ ba ko pɛ ɛne nana adu yɛn fo okumani bonsu wɔno ina nim sɛ wɔ Jamase hene mesa meka wadaloma woka asɛm bi sɛ breto abusua miɛnsa aka no ɛkeka mom ɛmɛsi hene ɛfa mɛkyerɛw nana asante ni hɔ a wona wohwɛ asante man so akonya no modu na Jamase hene a ekro ni sanensa no wɔyi ni totwene si ahene wɔyi ni totwene na wɔbɛsira ba mi sɛ abusua no ɛnkɔfa obi mɛkyerɛw ɛde mampɔne si Jamase hene tetia ne sɛ dasebrɛ yɛde buo ne ahobrase ade ma yɛpanyini no nana asante ni hɔ a wona ahwɛ kuro ni so ne mo woni yɛ na ani nie enti asema wokan no ɛnyɛ yɛ dɛ enti yɛsɛ bebree sɛ nana okumani bonsu no obi twintwin adeɛ so ina bi so etim besi akonwa ha Jamase man ɛna esi adeɛ ɛna aduya mfi akonya nso no aduya mfi akonya no ɛnhyɛ mampɔn hene ase ɛnhyɛ mampɔn hene ko ase manu ase man no aha atiefoɔ ne ahwɛfoɔ wani go so ɛhwɛ dwumadie no yegu so a ɛwɔ Jamase ahemfie yegu so a yɛtwa dwumadie no wani go so ɛhwɛ Jamase State TV online enti yegu so twa dwumadie no deɛ ɛbɛkɔ so bia no yɛbɛma atiefoɔ ne ahwɛfoɔ aso atebi
Mani de Mubamta, I didn't tell you that so fire. I know come on, you do the see, I can't have apple. There's somebody to be a channel and any penny for Montanabate. Madame Roma, would be a channel. Montases, so be a channel and any penny for. I have a cigar. Maybe I'll do with your bar. Also, Jena Kuman, the man who comes to Yaba. No, for Casaya, man. Only funny for aha etefone hefo wani go so ehwe dwumade no eye Jama'ase Muslims na ekọ akotia nana no aha wanana eguso etia nana no Muslims, any time now because the Muslim or some Koyasale, medium Muslims. Woman, I'm white. About can you grab your eye bretuo abusua ewo Asante Jama'ase nso na ekotia nana no aha bretuo abusua no so na etia nana bonsu no aha nana wonkwa so Bretu abusua na etia no Bretu abusua ewo Asante Jama'ase na etia nana no eye nana bonsu ne maame na etia yi nana bonsu maame na etia tisia yi no Wadaruma ubetia amanase nananom say Jama'ase youth na yakekan ye ho a yabegina hai na yada sori ya yase nana mampo hene say ya hina wono aso an registers emo on betina mu ema wode ne say omodi o mensa hye nkrati ase say nana bonsu kumadini okumani bonsu ahofe a Jama'ase man nyina do no no thank you wono gira ni tumi so emra high court yanuanum abusuafo de ekọ court no de kosi ya ne say high court say yamfanko amane afie ebesi na yantehwe eti ya de yeti Jama'ase ya woba no madi say de be yankola benya djuma ye afa edanya ne ya se mampo na mampo hina ato nsa frɛ na bozu say omra okoya waka kire ne say wasi ne fam say oma ni ndi akonwa no eti yan Jama'ase man aye youth emamu a enkura de mpani a wo Jama'ase say eyo eya na mampo hine what did Jama'ase ho ache komedima ni bebre sa na mudi ya wo mo sa ya daya yesi yoy se eja kura wa ma apan ni woni apan na yakro mo beto Jama'ase nsase ana nana bonsu ama mo kwan ti no wa twesa fa won yaso teti no ye ba ye no yesi ye nana no di agudie ebeda se ye ntua to ma apan ni na edan edi asa etsam na ba ya afedia wade nipa etwa nsase eto nsase wato nsase abedu ye college na chi wo efra pa ewura be kwansiri be mienu ede somebody besi school mu wase ehoye apan new site
yesramo dia ekwaso no ewa jamase no enya efrimra ya na nabro benya ne kachi koya no mambo yiri ma ya hunto ya da wadada ya no wadada mpanifo no de wo masi ade a chia no watu wo mo ade a chia no asatu wo mo sa no ode ya jamase hene wode ya jamase man nanso wadi ya da ya nyane ya sei jamase fo akeka wo mo ho sa one apan ne ehwe ye asase no sa o na adwiri se wo mo ba jamase be ya ene asantima beti de ani se yete ya nyabre ya youth no ya ready say next wo mo de ka ba be lodi nyina akọ prison ya ready ya beko agi ya man ya fe de ya say ya de kutu sese na otufo wo na wo ka bia wo mu mampo hene de o ka no ya mfa ya ti ha ya di ya de ne eti ya de to na jamase hene ede ne panifo anim se jamase fo se ya pewo se wo so wo mpewo mu a ya jamase man se ya pewo na ade akabo ya bedi wati efisa ayadana jamampo hene bekam ya si da hene eje ya kwa ya wi ya ba ya wi ba na na bro be wi ya twa produce ani se te wa za ko fa maso na no ka da se ko ka ko ko jamase na mo ko mo toka na ja se ya dia mo na mo ka ja se ya ko toka ya dia no abra tu kwa no ya bi na ya bi akwa ya ni wo mu ni maso na so ma kwa ni se duro no aso ya ma hu kan ya se apende ya di ya maso sa ma kwa ni so ni e be dia ya ya so ni be di Jamase atibehene ene ne ya bedi ade ewo jamase nana abijamfi kumanini afie na se njemuna kona wieye ntini nyina ne se ebe yen kabomu nyina atina sum nana ama bibia atina kofi it also from and santra for by the jamase that was one boy ama bibia koso from ayi yen kabomu yes Christo jamase bye bye